Yes, yakase asedan ka wotwedi apodi a na edisa. Yese bekwe di fata no efata na kono. Eden ti na asedan ka didi. Ye nyankopon enwuma pankoa na woyɛ. Wayinti yakase asedan ka didi a na eye enwuma pankoa na woyɛ. Enti na asedan enka didi ajontofo enwuma pa. Enwuma pa pankoa na woyɛ. Enyuma pa na Awurade isha. Sa Awurade ati umu a onso be enyuma pa. Ma me na obi onso e chan mama tie mi en. Mia mi ni citizen amese. Woni wura na so ni mu mofra brem. Na mo ama no so, na mo atete no, na wadu mpempenso a wadu yi. Wose eja yan hoko ye nyina chi no. Mama da so kura ni mu, ma na aduane, wo ma na futuo, wo ma na kasa ye kire. Ni nyina mu ya bampo no wose emfa won se de wanyina duro yi mesa to onyankopon asam atade me de ma hyew citizen atade hye no yi ma me na obi na ye enyuma pa anya me de adua ne mu enti ye hye mu se ya o kama gidi man ene wiase nyina te se ma me na obi ye wo nhira wo enyuma pa ene Awurade ye enyuma pa kwa na Awurade ye We're
Yada 24 years away, I better yem. The Santi, your person, you come one. Sabre, ya ko Titimukakra, Taipa. I am to the Ani, I mention Mono. I fear so. Yadishiamu. Yanto Ani, I mention Mono. Heti afia Yadishiamu. Hana air comma, and Mabuna Dishiamu, and Nanuma Dishiamu, and Januma Dishiamu, and Penia Disham. Eti afia so Yadishiamu, when I'm here.
Sit
Say
Sabre tie Cowboy National Asante Achim Zonal Secretaries Munina Mofamu and Inch Finance Table no Sabre Asante Achim Zonal Secretaries Afei Asafo Penny Bonia Brasium Yade Eshiamudie Aba Claudia Imono Isi Apostle Elijah Edusa Banfo Eso Ewa Ashanti East ya na Abedru Apostle Philip Efan Sunamwa Ewa Sechere na Abedru Yeura Osempakandi Joseph Nkroma Achimai na mekasi asem yi so say and na 1st January aya yenua osofo a oye host pastor yi na woda ne ne oh me say and na aya na woda ne say asuntino mpani ibo ne abrasiem ya besra na yade ya hwedwumadi a yedi ye nyina so a yetimo say ampa se onyame ansoma wo ba bia wontimi nkọ eti onyankopon soma Yesu na se osoma enkroma na se na aya na woda na hyiamudi aye krabahe adia na yane ajontofo yi yebisa enyum Yesu onyankopon soma no na yade afi enkroma anen agona asafoma eso na gidifo nyina bo nchidom won fa ni birthday. Happy birthday to you. Sir, senior, and as I no pay Mahokano, I was from Ala Yampara. Never Musa. Are you there? The summer, and I ain't about any and any upon you. And now Moses and the Benguana pay. Okay, it will be a decision. Nasa de Debbie, Yanasa. Mina na majongo fo yankoi Yesu nyakopo so manwe Amati ya de boy fo Amati ma to fo Yesu nyakopo so manwe Amati ya de boy fo
Messieurs of Penny, my Kenyan and Penny for now, and then I hear the first day of the year. Messieurs Oshesino, Manfa offering boss no ACC.
na yenye ho ade bi emfa na yenye ankopon say already staying at the year 2023 bu oh basam kase professor radio manyam amen say wonim say woni adia ba wonsam mate Yesu Kristo wonsam Yesu Kristo wonsam Tumpa na utrimodio na chese de nyame ayew nyina wode wakroso ejamewa enti mesramo yenya no wano lie by lie atom to 4 yes enkaro biaba ajo to 4 say ana ankasefo a eba program yimu ankasefo ne say enukurani sa yahwade of penini ne pani onyankopon aya sa yentimi hu de yanka etina ma wo makai bra esuafo ne ne awurade ti bonto no mu a ensuo na so kye ne bono na ensanchani bi si no say enipa be ni eti yanyankopon yi de wa amaye yi bo onipa be ni ewie na yemfa eno enye na the letters no ya de mpani ebeba ejum mesremo yenye ne saa
Nyame
Once again, on behalf of the leadership of True Faith Church International and Ashanti West and Ashanti East, Yes. I say a big thank you to our gallant musicians. Ladies and gentlemen, thank you. Yes. Saturdays of Mani Ebony Abrasium. Sa Yashani Afifu from Na Yan Shiamu at say, Nabi Fufrobia and Piemua, and Nanka, and Yato Chiwaka. Saturday no. Ajontufu say, Yedi Shiamu, Onyankopa at the John Fufro and so Abba. Yeiti, Yasem Penny, and the day, and then as of Ma Abotiano Hafama. Now you are done here. You are trying to say, let us in town. Let us in town. Yadawasi. Sajumoi. Thank you. So for any Ebony Abrasium letters Ajontufui SI composed, arranged by Selina Boateng. Besro is the venue. Yes. Now, Yedi Jumai, Anna, Yenya signal, every Yenu Yanoma, Wama Asha Security Agency for entire Kada to phone say, comrade, now then Yedi Ejumano Yankawana. Necessary, more integral part. More integral part. Eti animu moral. Animu moral. Eti womo baba.